Akoma FM 87.9 Kumasi. But because the who Kofi project ya kan wasem yet through me answer. But for want of time no, my observable protocols but His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, my main chairman of Kwasi Kyei, flag bearer and a vice president of the Republic. His Excellency the President. But in penny for you now, so my main will be now. And no finance from penny for BPA, a sentiment as so my main and share with Mr. Kwasi Kyei. Kofi Mejiri said, Sir, a Jumedia, friend of Yedi, Efa projects are Ecosu, a sentiment. Akoma FM 87.9 Kumasi. Almost projects be a call from Kakra. Yeah, it is a project me and Sa Titu. I will be share Kumasi Central Market Project Phase 2. We share BB to say, friends, airport no. I think so. We share mother and child unit. Kwasi Hospital. Almost about 500 to 600 bed hospital nowadays. Miankasa de, Kofi said the medical video be better. Me manya kwanya ko. Edi mani akwa kwhwe baby adwumadie no yadi ababedru satam we say. Na no kwani nyame anim metimi aka se contractor no waye adwuma. Akoma FM 87.9 Kumasi. Kwanya bi. Era otum force ene panyefo na asantima koso hene. Ana wo se kwam twetwe. Ene asantima feko ni nyina se wo munko no munko hwe adwumadie ekoso asantima mu ha. Na fe yemfa amane emebo no. Na menye opportunity na say kwam twetwe me chia no so Kwasi Kyei onya kwan ma ne frame se Kwasi Brian ko na ja won so no ko pa wani so na ye ka watimi ehun se de won so no obetimi aka bi ade afa ye bo amane so watimi abo na ye so yetimi abo amane Kofi me aka sa me de mani ko twa mansa ekokohwe ye di kan ekọ konfa no Akoma FM 87.9 Kumasi konfa no ti ho e ma nya kopon ya dom e ma ye kokohwe MB you know ohun se na ye hospital bia asi ho for enfie mako 44 years edan no na ye dan a megidi se the structure ne ade ade nyina ekoko wie se wo mu ba ye se wo mu ba be ye ho adwuma no ko wie se wo mu sisi ye kase ye de ense ka wanhwe ye adachi bia be bu akunipa esa wonti na wo so mu sini foforo be kai pa se dru mre bia ye ka se wo mu be bubu dan no eno Kwasi ye nyaso na ade ne ye bubu ye nye bubu ne ye nye ne ade Akofi betimi akana de message so say Akoma FM 87.9 Kumasi jumadi aka wo ho a na menim se jumadi aka no nya de a eye jumadi kakaka bia sa ya menim se contractor ne so a ode ye ko ye no ono so no o Mr. Danso asema me kan nyina me kan na mabo nipa ne din ye ro Mr. Danso ana de animu eko ye kokohwe sa project ne nyina na ehu se adwuma no wo mako manim afan a me gidi se de aka no eye anyuma no kakaka o mo de be ka ho me de wo nua no mpa cho se obetimi de atoso ama me anaka metimi de akama asem ya no so no me gidi se okọ na nim kakra omusa ka de omu kan ya o betimi aye ama no atom Akoma FM 87.9 Kumasi project na according to mo no na almost about 85% bi de no maye e de akwakodu na ya de ekọ na nim kase pa benim se ya de a sikasem no ebe break ye meba ho no ma ba be ka wasem etoso mienu no ye free ho no ye nya kwanya ediko Kumasi Central Market second phase na no kure ni wo hwe adwuma wo maye wo ho a eso yie papa a wo mako manim kakra pa se wo mako manim amana koso wo gidie mapa se de wo mu kan the same contractor na meka no wasem se de wo mu e kan se de wo mu e cheche no na ka wo mu service area ba bi wo mu betimi a link up Akoma FM 87.9 Kumasi yo mu friend Dubai no any new one no wo mu twini bia wo de beto so aka market ni enu abom na fe internal works no ne ade no wo matimi aye ground works no wo ma ba be ye na sewage na so wo ma ye ho adwuma enti no panyin so ne ye didi enkomo e ma ye hu se adwuma no so ko na nim pa ye wi ye ne ba airport no ne hu ye asa de time e kodu no na wo mo sa ba be 98% de no mo ye fi ho ade na aka titu an se wo mo be hwe na edan dada no wo mabubu no na fe wo matimi aye other service areas to say baby a fire service for no be wo baby a wo Akoma FM 87.9 Kumasi ni na be ba be keka wo component no enti say wo hwe watch tower no de a ya wie eno kra eno na me di se wo mu no me de wo ma se pass wo de atoso to obi a wo hwe ye bia no betimi de aba wo be hu se airport ya ka se ya wie
de aka no ɛyɛ abɔnten hɔ ya ɔmo bɛbu ɛdan dada no ɛde afiri hɔ na planes akɛseɛ ne ba a ɔmo atumi ataxi na ɔmo de ɔmo gate no aba abɛbɔ walkway ne so na ɔtumi awura plane no mu nti saa adwumadeɛ mmiɛnsa wei a yɛka ho asɛm nyinaa nso no ɛyɛ contractor na ankasa ɛna ɛyɛ na wo question a wobisa no na maba so a meba bɛyi ano wobisa sɛ yɛ dɛn na Akoma FM 87.9 Kumasi IMF ne ho debt exchange program ne ade no ɛma saa projects yi a yɛne companies ne yɛ ne nyinaa no dodoɔ no no ɛhɔto because of payments sɛ ɔkɔyɛ nhyehyɛeɛ bi na wonya nyɛ nwie a obi wɔ hɔ a wɔyɛ adwuma a wobɛbreki kakra ɛnɛ nso so nyankopɔn wayɛ adom saa debt settlement ne ade no yɛtumi ahyehyɛ ne nyinaa kama nyame adom ɔmo ne ɔmo yɛ nhyehyɛeɛ bilateral donors ne ade nyinaa no aban ne ɔmo adi nkɔmmɔ awie first tranche a wɔsɛ ɛba ɛmɔ yɛde bɛboa ne adwumadi a yɛtoto no yɛtumi atoto no first tranche no aba bɛdu ama deɛ wɔsɛ ɔmo de Akoma FM 87.9 Kumasi ama ɛno nso so no magye di sɛ ɔmo nso atoto ho nneɛma nti ɛnɛ no ɛkwan na bie sɛ contractors na wɔn adwuma no wɔn breki yɛ no wɔn bɛtumi asan aba na wɔn aba abɛyɛ wɔn adwuma nti mɛtumi aka sɛ so far de ɛyɛ asɛmpa ɛna aba a ɛba abɛboa yɛ ama yɛn so yɛ nnwumadie no ɛtumi ayɛ yie saa break na ɛba yɛ no ɛnɛ ne nyinaa atwa ɛna ɛtɔ so bi ɔno the same contractor ɛnyɛ different contractors ɛna ɛyɛ adwuma time a na wɔsi airport no the same time na wɔsi yɛfrɛ no sɛ the same time na wɔsi Kɔmfanochi the same time na wɔyɛ central market second phase no nti sɛ aba na sɛ wɔn nsa ka sika a ɛtumi sɛ deɛ hia ne sɛ Akoma FM 87.9 Kumasi yɛaka no de atoa so menyini sɛ deɛ aka no ɛdɔɔso sɛ deɛ wɔma yɛ sisi a no ɛde aduru no adwuma kɛseɛ biara no yɛana yɛka sɛ earthworks no ɛfam no adwuma no ɛna yɛana yɛ adeɛ a ɛdene yɛwie na structure no bɛsi so a megyiri sɛ kɔntɛntɛntɛm a menim sɛ sɛ deɛ wɔma ka ahyɛ ho schedule time no ne adeade no menim sɛ ɔmbɛwie ama yɛatumi abie airport no titiri kora deɛ menim sɛ nkyɛ ɔmapanyi bɛba na waba bɛbiaa no deɛ aka no nso so megyiri sɛ ɔmode time no nyinaa bɛba sɛ ɔtwɛ airport inside na obi te abɔnten na wɔka sɛ abaa no nya ahwee ma a adeɛ bɛgyina mɔtwa photo pɛi wata sɛ woka sɛ abaa no nya ahwee a na wogye di sɛ nya deɛ Akoma FM 87.9 Kumasi rightly so obi agye Akoma FM 87.9 Kumasi airport papa yɛbɛba bɛbusa mahama ne deɛ na ɔbɛyɛ no nti megyere sɛ saa mmiɛnsa no deɛ contractor no nya asom sɛ ɔbɛba bɛyɛ adwuma na mpanyinfoɔ ama yɛn ho sɛ sika no wɔn anya x amount bi de ama wɔn a wɔn bɛtoa so no bɛtumi aka sɛ yɛbi wie project no maamefoɔ no a na wɔn ka central market asɛm no mɛtumi ahwɛ wɔn sɛ the project will be completed the project will be completed na wɔn ankasa nso bɛhu wɔn ani so adeɛ sɛ ɛnyɛ dubai na esi hɔ no nyɛ ne yɔnko koraa ne deɛ ɛba no wate aseɛ wɔyɛ the biggest outdoor market in Africa ɛnyɛ market ketewa saa adwuma wɔm paa megye di sɛ Akoma FM 87.9 Kumasi pipes egu form on ade a I'm telling you so mu wie project na ɛno ankasa no na bɛkasa ɛde ama new patriotic party nti wɔn nhyɛ wɔn de na afei wɔn mehu sɛ adwumadeɛ no ɛkɔ so na kofi megye di sɛ aban bi kasa ɔbɛyɛ adwuma na wɔyɛ adwuma a megye di sɛ yɛbɛtumi aka sɛ adwuma bi a wɔsi yɛyɛ ɛwɔ bi a kagye tie nti yɛhu yɛ nti no aban na yi ama kofi ade baako a mɛka na mede asi so when it comes to health infrastructure. This is the only government. Let me repeat it. This is the only government that what me handle 36 hospital projects in Ashanti region alone. 36 out of 36 no, I move 15. Akoma FM 87.9 Kumasi. Agenda 111. There buy ya baba 2 year. Now I friend say yasha say President Akufo time. Yasha say do baby. There buy ya so so a ye buy ya na onu so so mu ye ho adwuma ye mfa ye nsan kan kra. Ɛne deɛ ɛba yɛn so a yɛde aso abɔ fam a yɛayɛ ne nyinaa yɛ ade a megye sɛ hospitals no wɔ hɔ a yɛbɛtumi aka ho asɛm yɛba yɛ biribi te sɛ Tepa hospital na adwumadie no ahyɛ aseɛ ne ɛnwie aba wei ba wabɛwie Tepa hospital no Konongo district hospital waba bɛwie wafrɛ ne sɛ Formina hospital waba bɛwie oh, Messick from Navy, men make a it's not operation. It's not operation. Akoma FM 87.9 Kumasi. Idea a year operational. Any idea you two different things. You okay. We are idea you may titu crowd can say or test runs be near daddy. Or mu ye be walk Kumawu say I know Kumawu they are doing a test. And I'm saying from na the no home. Me say mo mu are they doing a test run for me now? Me say men kasa o.
the videos are here for you to see. Let me accept from now hospital. Okay, Kuma so mo test run. Some men doubt. If you make us say the same thing and cost for hospitals thing now. What did they make can I say? And I know so including that be a 1 year, but be a 1 year Jumani in Anumaya. Kofi me person me. Akoma FM 87.9 Kumasi. No, not move down. Not I have moved down. Now move down from Nadia Mechanic I'll be me one. What I say? But make me a canam de so hono ye and sa Eddie a free home. Oba kono good ya ye and sa de free home. After Ubetche and Yuma ne cost be quiet near the idea. Be quiet hospital, ya buy ye and ye and sa Eddie a free sa be quiet hospital. I mean him sending I idea a bois. After who could share be beaten self for ya. After instance, I bind a buyer and said, you know, say, won't Nanya Caribbean. Majority all the Kaisen Kasica $90 million. Now you're more than that. A man and Mukasa. Akoma FM 87.9 Kumasi. Who said, we must see Munia, the Adibia, come. Kofi, may say, there's no work going on at Afari right now. What do you know? Work by now? There is no work going on there. First, forget about Afari there. Don't go there. I was at Afari just last week, Tuesday. I was there. Work bien now work ben apese kwaso. Kwasi bibia no wa kwaso Afari. And then almost see bibia. Now what's the next one we? Kofi kasa say adan wan kasa esan no. O kasa esan no. Me point ne say adwuma no ampanyifo ye ama na du pompon so atimu say adwumadie no aka kra bi na 87.9 Kumasi. Na aka 90 million officer contractors no mutu okwa. No ma ye wie na aka 90 million. Has that money been released? Has that money been released? How much? $19 million. What that be? Akofi. What person from Kwame no busa na me na obe. Because many am Kwame no kasa the last time. What Kofi Amano Kwame me am say form. One kasa won say form. Kofi, one kasa won say form. Dem make on say project no akoso bebre. That time I buy na sika kamu edoso. Abane buy watwe aye ho adwuma. Okosa wi anso a you can see it for yourself. Ano de na ya no ye wi a betimi atuka fa ho no waye de. Wakwa akohwe Akoma FM 87.9 Kumasi. Na iron rod ba ko currency form. Aba we aba be ye. Okofе structure na ne obi na beka yenim se ekwan aka kese pa no ye kwan a ekoho no ye nyina ye hu ewo. Ofi manson kwanta hospital no so sa Vamed project. Eno so ye yenself fi ho. Okotwede a ye yenself fi ho. Sabro no mu ye yenself fi ho. Okoso ame ha ya. Omo hospital no so ye wie. Nti ya de a wo se ye hu se project no ya bi na project be ba wo doorstep no e na me gidi se otimi ka ho asem obi o wa ye ka kejeti ano airport ni ade onsi woda ne mom no se bibi koso wo no ankasa na bro no so Akoma FM 87.9 Kumasi ko bi se a wo kotrede gidi se wa fa ho wo na so kokoko baby ya no watwa fa so no wa fa ho no watwa dwumade ne mpompon so ne baby a adu baby agenda 111 e wo no wo kwa wo behu wo kwa kokobi ofori kum constituency ya wo behu se dwumade no ekoso bu aman afija kwabre north obehu se wo ho isuta seche wo ho a obehu maso adubia de ekoso amankanso de ekoso kwabra kwa oboase eno so de ekoso atuma nwa bieja ukokọ de eno so koso asiwa buzome fra ho akrofrom adujama ene adanse asokwa akwa ni nyina no obehu bi ho Akoma FM 87.9 Kumasi bantama ni mienu ena yenko ho ba woko nyina hini a agenda 1 akoso na wadi aduma kasi kwabre isa ekoso adwase chedumase Kofi the projects are going on now obekoso a obehu se dwumadie kase pa na ekoso ade ba ko a eden na se yamu yenya akonya ko oboase azuba krom na hwe trauma center kase pa aba ni si wo a wan kasa kwa wo yembe show what I say e fa ni bidie so ana se bidie ho bidie so or something bidie something ho okwa obehu sa trauma center no kakraka pa no so ekoso ho it Kofi tells you say enya de obi betimi aka Akoma FM 87.9 Kumasi ama santima ama mene na ya adwene yes Oliver Twist de bia ye bebusa for more but Kofi abanu ba ye wa ye bi megidi se nyina ye betimi de anu aka ye wo ka se wo ba akwan a betimi aka se akwan aba bie ni ho awaya akwan wa Ashanti region as a New Patriotic Party no government obi ho a wo me challenge me ye ba ye inner city rules kura no Kofi yemfa ye ha ye Kumasi ha se kura kakra ye inner city roads wo ba be te se swami nko anu nya almost about 12 kilometers of roads wo kwata fo pankro no omo 8.7 kilometers
Oba menshia omunya 8.9 kilometers. Akoma FM 87.9 11 kilometers. Subi aye 13. Ofori krom aye 10 kilometers. Insha so ye 10. And asokwa ye 11 kilometers. And na obien wo saa bia mabubo din a ohun se ni inner city road ye nya Oba kwanya kese a atele a na bi ni Kumasi ha. Ma me repeat na bi ni ha. Ete se kwanya wodi free friend say Kebia. Adu kopie bosomtwe. Hwe kwan no se de sitia. Enan na miensa. Ya duwa carry Japan kan ya dantem. Ya no obi na beka. First no ukodu aputi oja. Utimi kobio. Na kwa nasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Wankasa ufi obo akwa utano so a. Esa na netie. You can see it. Say Jumadi na bana ye bridges akese gata akese wa ye a wo sa kwan ne se kwan ne da so. Me ami krom kwa homa. Na ye bola road. Wona no mu fa de bola iko. Ene du ahojo na simu sa akwa katre ne kwanta. Anya so ko ban na ye betika mu kakra bi be say 200 meters a. Ko fi fa kwan no so na hwe kwan. Hwe kwan te se motorway. Enti no ebidia ye bia ma ye. Ukọ Mamponta Rosa anya obi na beka. Ukọ Mamponta Kofiase anya obi na beka de acho. Ukọ Bekwaitan Rosa anya obi na beka de acho. Ukọ Obuasi FM 87.9 Kumasi. Anya kwanta de ko Obuasi. First no, o ba just obo teba. E dey say de okata ahun dey say de ofri Sahara desert so na eba no. Na nyina ya de bia na nya ade a ya de papa. Ofia na. Wo se dwumadi ekoso efri Santasin run about. E dey ba Bekwai run about. Through da kwadwom wo se dwumadi ye dey ekoso. Where the far FM and him also at the BP be quite run about. You can see it for yourself. Say work is in progress. A Jumadi near the Ekoso Kaka, then you answer to you. Crow from Town Roads, Mosizongo, and then shall bridge be on Mosizongo. Oko Brokom Estate Town Roads. And this is time now they are waiting me their braggy. Akoma FM 87.9 Kumasi. And the baby I make kind I asphalted out to me who run more hilltopper. You can see it. Diamond Estates, you can see it. You know your quadra so constituency. What I say? Ofa baby, your friend is a Johnson here. Who free friends University College of Winnipeg campus. What you writer? Una Musa, out Musa kwa papa, and I will nam so with the echo. Et you could fear the American say, Obi ajitum, say, Jumadi no yabi. Et your money quest will be a braggy cat say, Abani by and an Santimai, and the Yabi Yama and Nomina daddy. So young man ni na one young cause at least Akoma FM 87.9 Kumasi. Brand new schools are SCC no and ya dia ya sam ketwa ofi na wo power ni so de kwhwe bosomtwe girls and you be na be kan cho your school papa from scratch yeah nan koda no science technology engineering and mathematics it is there and wo ko do one kasa wo kwada so na wo hwe creative art school na wo say project kase pa na ekoso wo ho wo fi wo a wo koda ba Kwasi wrap up. Uhu Jumadi kase pa ekoso. School bien wa yenye project home. School bien ho oba kwa preference oba Tia Ahmedia. Oba ngu girls dormitory, boys dormitory. Oba ngu nyina bi ewo ho. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Asantuma nyina ne se. Munya butre. Ase bia no ye kase ye be nyegu so ayeye. Ye break abem kra na be koso. Na o mati ayi our friends Swami Entertain Project. It is to be a father who say work is going on. Our Swami project now, Swami Entertain Project. Yes. Makru Kwanya Swami. I said, what do you mean? See, what do you mean? Young chance, I said, why a foundation. Okay. I grand works, you know, and I'm doing it almost markets here. Everybody can see it. And you know, don't find by one tab and now. They also abandon your mind.